بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا بيده تتم الصالحات وأصلي وسلم على عبده المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد الشاسية وتمفو نيانكوبون ديمو هم مبرهن ودفو هن وكسيا ودي يمكن ينا تشيين na bosome kronkron ye fa no Ramadan aye bosome nkono awo Islamic calendar mu ebe wieye na bosome no ne ntia Muslims ewiase afa na nyina ekron ma ye ne so modendene aye otumfo nyankopon ne mmara a wode ama yen awo Quran etidumienu etimrenu enchichemu waha eni eduowatwe ennum ana eduowatwe mienu kosi eduowatwe num وتمفون يانكو بونسي شهر رمضان الذي يا أيها الذين آمنوا اجدي فوا مجدي اسيبي كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أكونشره ما ينشأ أمامه سني ينشأ أما إدكامفونو سني بيا مجدي بسيبي سني بيا مبكيا بين وتمفون يانكو بون سني بيا مبيا هتينفو sani ebeya mobetimi ate otumfo nyankopon ne gichiriwia no eba kramoni bia wosipi wosita wokire kom efiri ahomache no nan empemu ekosi no nsia empemu de biara da saa ye kire kom ededuenu enkono anase eduasa either 29 or 30 days na enumu no eyenhye se kramoni bia be sori ahomache na wadi bibi kakra kana no enhio kra wadi be kana no ifzen komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasi tasahharu fa inna fi suhuri baraka mon sori ahomache munyi otumfo nyankopon ye mon kenkan enwoma kronkron no na monfa ade kakra bi enhio kra fa kawa no efize enye aduane no na emom emra na wudi so no eno ma ho nhira edikramoni bia sa na ye no ya ne sa emunso otumfo nyankopon ka kire se bosome no wachiche mu miensa ededu edi kan no eye awwaluhu rahma edi kan no eye ono no nyankopon ne hu momro ene wotosan adese nyina no ededu mienu ededu etoso mienu no which is 10th to the 20th day from wa awsatuhu maghfira nimfinfin no eye otumfo nyankopon ne bone facha wode che obia obone a waye so sesen se mountain afaje tokura otumfo nyankopon se mede bechawo o sori anajo na akoto no na sufra no a boni bia waye bia no ode bechawo wa ahiruhu itakon minan nar ededu Ramadan bosumia etwato no from the 20th to the last day otumfo nyankopon se itakon minan nar eye ena otumfo nyankopon wode empia eyi aboneyefo efiri ojasramem bonsem jem efiri hoba eduntrum enti yankan se obi yanfan se obi nanka ne hyabre ene ne bobre wotumfo nyankopon de ma no ese obekọ bonsem jem last 10 days no so sorry sufre wotumfo nyankopon no wonu no ho no watwe ne ho firi boni bia ho a wotumfo nyankopon sa enadu a etwato okra no meyi sa boneyefo firi bo mum tinkramofo nyina edusa dua etwato no a obo se kremu asori dan bia no ebo 12 midnight kopum be dumienu anasa no mienu ahomache won be ya asori sa made ya che obi ana e kan kom kire no a form of exercise ni e wo monso bosome we monso no otumfo nyankopon ka kire se edakoro ewo mu a sa dakoro no se wunya ehun hira ewo mu no echen abosome maako empem na bosome empem nso eye mfie edua watwe miensa ene bosome 9 1000 months eye 83 years 4 months enti woye adoye woye akonchre woye adoye na emunso no otumfo nyankopon se akimo sala wa atuzaka monsore nkotome otumfo nyankopon na munyi ntutuso dudu enti sa abusumu we mu no won ma wo mu ye papa won mu nu aduane ma manfo won mu hwe nyanka won mu kohwa yarfo asepete won mu etene won mu nsameko enibiefo so no
papa bi a wo ye no na asɔre koto otumfo nyankopɔn ɛda etwato no ɛda nu na etwato no nyankopɔn sɛ me de na baako ɛda baako esie mo na saa da no utimi nya no a ye fa no Laylatul Qadr, the night of Qadr, and the night of power, and say anajo eye anajo a ewo tumi anajo na saa tumi anajo no bompa ya na utiri eyeye na wonya tumi anajo no wonini hia pɛ otumfo nyankopɔ enhyira a wobenya no adom akyɛde a onyankopɔ de ma wo no ɛte sɛ bosome maako du enhyira ɛne nyankopɔ bɔ ho keka bɔ ho no ɔde ma wo enti yɛfɛ no Laylatul Qadr, the night of power. Enhyira bosom enhyira anajo anase tumi anajo nti na kan the night of power no yɛsa afrɛ no the night of predestination ɛyɛ anajo nso a saa anajo no asorabɔfo nyinaa sane efisɛ Quran chapter 97 otumfo nyankopɔn sɛ tanazzalul malaikatu waruhu fiha otumfo nyankopɔn sɛ saa anajo no asorabɔfo a wɔn wɔ soro nyinaa sane ba fam waruhu fiha na wɔn di kanfoɔ wɔn commander general an arch command an archangel a friend angel Gabriel no wɔn na di wɔn mu animu ama wɔn sane ba saasi so ha ɛkɔ beebi a yɛtuntum otumfo nyankopɔn yɛyi na yɛ na yɛ kenkan nwoma Quran mu nso otumfo nyankopɔn ma yɛte aseɛ sɛ nwoma a yɛfrɛ no Quran no bosome wɔ mu ana yɛde Quran ba saasi so ana yɛde brɛ nkomhyɛni enti Quran etiremienu ene waha entichemu edua watwe enum ekɔ no otumfo nyankopɔn se shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan enti otumfo nyankopɔn se saa bosomi wei me ka kyerɛ mu se nukure mu nukure ramadan bosomi ni mu no ɛna me nyankopɔn me sane Quran ba asase so nyedi kan ramadan bosomi mu ɛna me sane Quran ba ɛsoro ahima mu edi kan efra no baitul izza na firi hɔ nso mesane ne nkakra ramadan bosomi mu ba komhyɛni nkyɛn enti ramadan ɛyɛ Quran bosomi enti efra no shahrul Quran sɛ bosomi a Quran yɛ wo no wom enti ramadan dupɛ sebi yɛmpɔtɛ mu obi ananka kane unim sɛ bi sebi wɔyɛ kremoni nanso wakyɛ kakra no ɔnom nsa wɔyɛ kremoni so no ofuri fa wall wɔyɛ kremoni so wɔnhyɛ da nya nneɛma papa edu saa busu mu obosi wogyae bibia se bibi no wono mo anu wogyae ensa no wono mo anu wogyae bibi no wokɔ ye nneɛma bi anu wogyae nneɛma na wotu wo mo so atia anu wogyae efi sɛ wo mabosome no enhyira wo mu no ebi asɔ no so efi sɛ saa bosumi woyɛ na nyankopɔn yɛ wadom na afibia utimi nya Laylatul Qadr, night of power wo mu no ɛyɛ yɛfɛ no night of predestination efi sɛ otumfo nyankopɔn ka kyerɛ Quran mu sɛ saa bosomi we mu no na nadwo no efe the night of power tumi anadwo na ewo mu no saa da na nadwo eni yesese nipa hyebre saa da na nadwo eni yesese niema nyina foforo enti wo hyebre wo bobre eni wo tumfo nyankopɔ ne ahyehye ama wo soro efise wo tumfo nyankopɔ kan Quran mu bebi sɛ wo fi samai rizqukum wa ma tu'adun asura hima mu hata ho saa no ɛso ne mahunya musika mo dwatɛi mo bibia mo nkwa mo duane mo nsuo mo yira ma wawon mo nkunu amba wawon mo japade manya na asase so anyina no matwera hata osoro wo fi sama rizqukum ma tu'adun enti otumfo nyankopɔn se saa nneɛma ni nyina ye hyehyɛ edi hata soro no ye no Laylatul Qadr ye no Laylatul Qadr enti Laylatul Qadr no afibia utiminya Laylatul Qadr wa na utiminya Laylatul Qadr afibia bɛyɛ emfie duanan 40 years obe times 83.4 years times 40 enti 83.4 years no emfie eduawatwe miensa ene emupɔ enan no wo de bɛbɔ anaso de bɛ times 40 years a wodi wa asase so a fi bia otiminya the night of power ne ba na saa no a wonfie a ankasa ye twero no wosoro sɛ wotena asase so ha won papa ya wo ye no asase so ha etimi ko over 5,600 years enso na nipa ni so no asase so ha wotena ha kakra bi nanso enam sɛ tumi anadwo a wo Ramadan mu no wo bɔ mode sɛ afi bia wo benya no so wotimi nya saa bi emfie duanan a
wonya nhira ye twroma wo soro se asase so ha wo bedi ye no wodi mfia pem num enu adi ehia ne akire enti enya agoro enti wo hwe bebuo mu a aduane wo ho bibia wo ho ensuo wo ho ade dokodokode wo ho ebi a ehye wo fie ehye wanadwum ehye wo hifa ne wo jai sebi wo ne ho kafo wo ho no ho ofe no ho akonno wo nso wo saa nanso enyam otumfo nyankopon mmeranti mu gyaa ni nyina na mo de akere komodi otumfo nyankopon mmara so wo nyankopon kan hadisi mu se kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi otumfo nyankopon se o komsheni obi a wo kire kom obi a ya kom kire ni wo kire ramadan ni nshira no meme nyankopon kwa na mini dodo nshira dodo amede be ma no efise wo gyaa ni bibia aye meme nyankopon ti enti yeba ewiye yesi yaba idil fitri yakom ramadan mu e obibi efa ne tawbatan nasuha akonkyere eni enuho eni ensakraye ani pasakraye so sapora kronkron a wo ye bibi efa ne tawba otumfo nyankopon de boni nyina kyew wo firi ramadan mu te se obi a yasa wo no foforo sebi ye nuanam te ya baptize o ayew abode foforo a ba obe wiase woni boni tumfo nyanko komteni ka kira ye se otumfo nyanko kan hadith al-qudsi se ar-ramadanu as-salawatu al-hamsu war-ramadanu ila ramadana nukaffirat wal-jum'ati ila al-jum'ah mukaffirat bainahuma idha jtanibat al-kaba'ir wase en sore enum nu aye ne de bia no efiri ahoma chikopuma najo enne na wotwe bia sore ne yekon juma friday bia yekon otumfo nyanko pon se na ramadan ekopuma another ramadan wase boni a wo ye mu nyina no ye pepa ekokoro no ma ne ye fita enti ye ba idil fitra wonya nhire we nyina wie no last day dai twato okura no na wada otumfo nyankopon ase oda otumfo nyankopon ase enti wie to pe ne ye kase ehu boso me pe kramoni bia ade a wo ye ne edi nkan ade a wo ye ne se sorry ade a wo ye ne se otontum otumfo nyankopon oyi na ye oda na ase enti o starte kase Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd enti wianya tope kramoni bia da otumfo nyankopon se otumfo nyankopon oso na oye kokroko otumfo nyankopon oso na oye kokroko ayeye enkanfo ema otumfo nyankopon ayeye enkanfo otumfo nyankopon enase eni kabia otumfo nyankopon yetontum otumfo nyankopon saa enti ade be chia nopa no ye be kwa asore nansa na ade be chia nopa me yakwa asore no enam yensa ansa na me yakwa asore no ye obibi efe ne zakat al-fitr ana sadaqat al-fitr efe ne ntutuso dudu zaka ade efe ne zaka ana ntutuso dudu no Qur'an kronkrom no otumfo nyankopon etia no so ana se timu ana repeated 86 times zakat al-fitr otumfo nyankopon repeated it 86 times otumfo nyankopon say ei akimu salawatu zakat moya sorry na muntua ntutuso dudu monya sorry na muntua ntutuso dudu de ka be na miensa kono a ye obibi efe zakat al-fitr ana sadaqat al-fitr zakat al-fitr no aye wonsa uka wonsa mienu bom seya eduane amudi awo mukrom mesrawo banchenka ho because banche untimi fa wonsa mienu ensusu sei emom banche gare de obetimi esusu ebrosam obetimi esusu eduane ayedie o ye man mu no eno na wode wonsa mienu sei ye fe no saa nipa bia wa kire kom uyi zakat al-fitr bibi e friend saa na saa no wode wonsa mienu bom sei se emo a wobesa wonsa mienu mane enye ma emu mfuso empre nan ena enipa baako enti wo ena wo yire ena wo ma ena wo afna wo mo wo fie sebi wa ba wa ye dwuma ma wo anase obi a wo ye wo driver wo na wo asede ne da wo so obeyi wo mo enti wo bepe aduane staple food ye ha ye di mo pa ebi nso di brogare pa ebi nso di nyakeka ho pa beans ni yi nti wo beyi ni sei enan nipa baako bia enan nti wo beyi ufiefo nyina na de abom maako na de sika a sombo aka ho na ko hwe obi a ye ohia ni saada no
wonni awreho wo mpese odi awreho na odi ama no se ne be asada no enigi a ye nyina ye wo mu a ye tutumotumfo nyankopon no wonni awreho da wo yi a emfa nkomo obi a obi obetimi yi na wafa kwan na wo hwe obi a se bi obehu obi a o sresra de anaso obi a abrewo bi anase abranti bi ko so oni bi into o de manoa na de emfa eduane emanipa sebi emo na de emanipa wanfa wayire anka ho wanfa tomatoes anka ho wanfa enamo anka ho wanfa hwe anka ho nti udi sika e ka ho se ne ebe ya o de betoto sa de nyina no na saada no wotimi aye eduane na di se bro samso na de manoa fa mano ntem ansa na da no edu ebro nso na de manoa fa mano ofise bro no wo mu de gu nsuo mu esoku eyi ansa na makonyam ansa na ye eduane nti so de man na saada no anopa anasa de chia obedi awreho saa awreho no na otumfo nyankopon pese obedi awreho enu nti na sebi saada ne du ankramafo nso eye aduane a yetiti bi ma ye mfefofo fise komhyeni sen obi a woni ne to abonten so ye fe no yohud ayo ne behud no eye wasade se enigi awo mu no obema bi aka wom omani nyina beje nti na ankramafo ya eye aduane a ye namfofo ye nuanam wom ne yete yabonten so nyina no ye chiche aduane meso wom so no na se kire no ade be chia no pa no enti zakat fitr sa na ye no se wonni aduane a ubetimi yesusu sika enti wo hwa se olonka sa ayina meka wonsa num se wonsa nine se no eya ye olonka ma ti olonka ye memo ye no be sen ebi dia bi a be 4 kilos enti 4 kilos of rice anase eye be sen enti utu so a UK say omo zakat fitr ni ba ko be $7 enti ye ha no yemfa se bia yemfa se be 30 cedis enti wo fa se 30 cedis ya enti wo de ne 30 cedis enti nipa be 10 na wo fi a enti 30 times 10 ene 300 eno na nipa eno no zakat fitra mo be yi ama obia enti nipa na yo de ma nipa ba ko se ne bia wono ne fiefo ana se wono nso betimi agine ni saada no ade chia no pa kremoni bia wosi mapa edware kama no apɛ femfema de perfume a ehwam kama na wode aye no ho onunu de tim kama polish ne mpaboa na wosi kwan so wo kwan so a ofa kwan ba akokɔ na ye ban so a ye fa kwan foforo nso aba ye mpese kwan a ofa kɔ ye no eno a na afa ba eno kire se fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis ayeyi eni adomu a otumfo nyankopɔ de domo mo no mo ma de se nyina hu enti ofa ha kɔ a wo ba no afa haba na wo otumfo nyankopɔ ye hu se ampa uyi otumfo nyankopɔ ya ampa ada no anopa no ye nyina ye bo chenku ni yakobi bia eye penten anase eye ɛda hɔ anase park football park to de bi kura to de bia yetimi eye no kwan so se bia briefly enche be 5 minutes ni yewie ti okodu hɔ pɛ ye nyina ye to santen ye penso se be no anopa se nipa akirkom abre nipa aye mere kra no aye din de na nim honam no mu aye mere kakra enti ye to santen na kremopani a oye imam yedi kanfo no na wotiem Allahu akbar enti wamane nsa so Allahu akbar ye fen takbiratul ihram na nsa no be takbiratul ihram no oye enkanchie wona kumem ye fere ni niya enti we niya se ye be som otumfo nyankopon ni ye ebutu anase ye de ye moma apem fam anase ye koto soro otumfo nyankopon mienu raka mienu na raka mienu no ni ye din kan ni nyina takbirat ye wo mu no eye dumienu enti ye din kan eye enwotwe na ne toso mienu no eye enum enti imam no betiem otumfo nyankopon wo ye kokroko na oso Allahu akbar ana Allah ana God you are the greatest enti wakasa ordinance ba mienu sei oma ama ene na so mienu no eye pepepe oma na nsa no so be si ha sei eno no kire se boni ana wo mu no esumu ana wo mu no ene boni ana wo mu no amememensem ana wo mu no waja no wakire enti eno na nka eya amene wo enti sisi ano wa ma wonsa se otumfo nyankopon enyi wo mfiri mu enti na wo ma wonsa so emebesi waso na se obi ensu afa no no wo mem wo ma nsa so se enyi no enti wo ye ma wonsa so ede wonsa mienu wonsa afafa se mienu wo se kire wonim emi ehu nsem se hwe ni wonsem wa ya bode foforo boni bi eni ho you are coming with clean hands otumfo nyankopon me gina wanim mensam ni hwe nim
enti yimi firi mu meda wase na watie maka sɛ otumfo Nyankopɔn megye tum mehu sɛ woso wo kron na wo yɛ kokroko nti wo ka baako sɛ ya limam ne ka baako sɛ no de nsa to hɔ wɔn sa ma ne nsa so biem nti obɛka sɛ anaasɛ obɛtumi asa ma so Allahu akbar no wasaka Allahu akbar no wasaka Allahu akbar obɛka saa maako enso emprenso akɔsɛ wogina punu akyi na wo bɔ punu na wo si supi sɛ ampa ma gye atum sɛ otumfo Nyankopɔn so ekokroko enti lima yɛka saa emprenso ne wia na limam no akɔfa Quran chapter 1 ayɛ frɛ no surat al-Fatiha no ahyɛseɛ alhamdulillahi rabbil alamin ayɛyɛ nyinaa nka otumfo Nyankopɔn ewiase afa ne nyinaa abɔdeɛ nyinaa ɛne asoro ahemman mu nyinaa toatoa so nyinaa wura all the planets the lord of all the planets rabbil alamin sana sekyerɛteɛ arrahman arrahim ehumabro hene ewiase nyinaa ehumabro hene asa wo som no wan som no wɔbɛhwɛ wo wɔtonhwe wɔbɛtɔ bi agu wo fuom wɔbɛma wa no aduane apa na home a wɔnyɛ wo home ne mfiri wo nsi wɔbɛma wa home wodi na tem o wanni na tem o wɔbɛma wa honde no wanante wɔbɛma wo bebi no wada wɔbɛma wo yere anyem no wanya yefunu awoba wɔbɛma wo ni agye wɔbɛma wo fuo nso afɛfɛ ɛma no bɛyɛ firim ɛma akwati adi saa wotumfo Nyankopɔn no wɔne yɛfɛ no arrahman arrahman kyerɛ wotumfo Nyankopɔn wa sɛ wayɛ wo papa nea wode bɛyɛ ni bia no wɔnhwɛ hɔ sɛ wotia ne naso sɛ woyɛ die wɔnhwɛ hɔ sɛ woyɛ bɔneyɛfoɔ sɛ wonyɛ bɔneyɛfoɔ wɔnhwɛ hɔ wɔno deɛ ne kyɛfa a wahyehyɛ sɛ wɔbɛkyɛ ama wo no wɔbɛkyɛ ama wo saa nyame no yɛfɛ no arrahman arrahim no ɛno na kyerɛ ensonsoni a ɛda arrahman na arrahim ntim ɛno kyerɛ ɔdɛɛfoɔ hene na ɔdɛɛfoɔ hene yɛka na kan kasa mu na twi kasa mu no na se kyerɛ paa ne sɛ yɛfiri wiase ha yɛbɛdi dwa yɛwie ne yɛkɔ asoro ahemman mu a anase yɛkɔ yɛn nsama akyi a nsama akyi hɔ no otumfo Nyankopɔn a wɔdi so hene wɔ hɔ a wɔkyekyɛ wɔ biara deɛ ma no according to papa a woyɛɛyɛ adwuma a woyɛɛyɛ no wɔno ne yɛfrɛ no arrahim na mmom twi kasa mu ne yɛbɔ no tɔfa sɛ ɔdɛɛfoɔ hene na saa dɛɛfoɔ no ɛnyɛ wiase dɛɛfoɔ dankwa ma dɛɛfoɔ yɛayɛ ebibia wie no a yɛakɔ wɔ hɔ hene nti yɛfrɛ no specially merciful the most gracious the merciful no ɛno yɛ specially merciful nti ono akyerɛ sɛ maliki yawmiddin ɛno no wakyerɛ sɛ saa da wei wo nkwa ne hene nti imam bɛkenkan saa kɔsi toɔ yɛtɔ so mmienu imam kenkan wawie a na wɔyi sura bia chapter bia wɔ Quran mu na wakan ne yɛbu yɛ mu ɛkyerɛ sɛ yɛsoro nyinaa no yɛnim onyam nyinaa no yɛbu yɛ kɔn obi ba w'anim na wɔbu ne kɔn ɛkyerɛ wo a akɔsɛ wɔde wɔ himpɔn nim na wɔyi wo kyɛ na wɔbu ka wo mu kakra ɛkyerɛ sɛ wodi animonyam ayɛyie respect ɛma no yɛyɛ wie a ne yɛsɛ otumfoɔ Nyankopɔn yɛbu yɛ mu akyerɛ sɛ yɛde ni deɛ ama wo na mmom yɛyɛ Yorubafoɔ deɛ ni bi Igbofoɔ ne Yorubafoɔ wɔhu wɔn mpanimfoɔ anaasɛ wɔdi wɔn hemfo anim a wɔto wɔn ho nyinaa gu fam ɛsɔ ne nan ɛkyerɛ sɛ you have totally surrendered wode wo bibia okra nyina wojapadie nyina woni mo nyam nyina wode da fam tra ma otumfo Nyankopɔn onipa dansani woni mo nyam kase a sombo ene wo moma obi hu a bebi a obedi nkan hwe wo kane ene wonim ohwe wonim a enhyire ne kase a bedi nkan ato ama nipa so bepa wasem so mpa wasem so behwe wo se wo ye no kwafanya aye wonim aye moma so saa de na ye ni mo nyam kase a esombo no eno ne de bɔ fam saa da no sorry esa kasa ampa ye gitum se wo se ye ni monyam nyina ma otumfo Nyankopɔn ne ade abɔfo wo ne bɔ soro bɔ asase ye wia ne asaso mienu na yima amasa ye ne mekenkan ya ne nyina no na mmom wo ye no emprenum enti wo wia na wakenkan enkomhyani okɔ soro kɔgye asɔre ɛban okodu otumfo Nyankopɔn ni no bibi ye fɛ no kaba kausaini aw adna a otumfo Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ bɛɛme otumfo Nyankopɔn ka kyerɛ yɛ Qur'an mu sɛ ma kazaba al fuadu ma ra'a die komhyani hu ye no ohun otumfo Nyankopɔn ankasa odasani bi antimi hu otumfo Nyankopɔn komhyani Muhammad sallallahu alaihi wasallam wono nkuto ene Nyankopɔn mani hu no wo hia otumfo Nyankopɔn no otumfo Nyankopɔn ni di nkommo
na otumfo odu otumfo Nyankopɔn nkyɛn no ayeyi a ɔde ma otumfo Nyankopɔn sɛ atahiyatu lillah azakiyatu lillah wat-tayyibatu was-salawatu lillah wɔse ayeyi nyina ma otumfo Nyankopɔn enkronkron ma otumfo Nyankopɔn adom enhyira animonyam a ɛwɔ soro ma otumfo Nyankopɔn ɔkan saa na otumfo Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullah me Nyankopɔn masomdwe my peace my tranquility ɛna me bibia m'animonyam masomdwe anyina wo komkyani ɛna komkyani ka sɛ me de nyame nko a wassalamu alayna wa ala ibadallahi salihin yewie ɛno a na kyɛ sɛ asɔre no raka amienu ne yewie imam sɔre ya na wakenka hutuba na wayɛ sermon na watuyefo sɛ ramadan na bɛyi ne ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne ni sɛ yɛyɛ yɛwbibi yɛ friend shita shawal bosom yɛ tosu mu no edi ramadan so no ɛnam nsia woyɛ ɛnam nsia akɔnkyerɛ ka ho a ɛte sɛ ne wɔyɛ afini mu ne nyinaa akɔnkyerɛ enti wɔtoto yɛn na wakyerɛ yɛ sɛ yɛnyi ani na emom papa a yɛnya no me yɛ nhwetere no yɛn kure mu saa nkɔpem ramadan foforɔ bɛba enti yɛwie a ne akyeakyea yɛn ho na afei wɔn a bɛdi asa edi asa wɔn a bɛbɔ dondo wɔn a bɛnom ne wɔn bɛnom ɛnom ne yɛ anigyeɛ ɛne wɔn a bɛforo mpɔnkɔ cars ne yɛfa kwan foforɔ so ne yɛ tuntum otumfo Nyankopɔn saa ɛbɛfie yɛbɛfie a na kyɛ sɛ yɛdi idil fitr ramadan no abɛwieyɛ afei wɔn a bɛyɛ other programs no wɔn mo ayɛ enti saa ana ramadan ana idil fitr saa ne yɛhyehyɛ no ana saa ne yɛdi no enti yɛfiri hɔ no saa fibia saa ne enti yɛbɛda mo ase enti ne meka yɛyi ɛyɛ tɔfa ana mebɔ yɛ enti yɛde bɛsi ha meda mo ase pii nyame nhyira mo nyame ma yɛafe foforɔ mekyɛw bibia ɔman mu ha ɛne me nuanom me yerenom ne me mma mu nyinaa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh